One no. Bede. What's that 2 years I could be a day? What could one of my fly by? What could mean soon be? What could one of my what could man say Bellamana? What could Magati and one? What's that to Kuno or Sumafo? What could my Jensumafo? What could Tabi Sumafo? What must I win if Fenia? What could for man penny more Freddy? Obi me kuzun kuno na basu me benya no wasi wiri nwa wa huri mu nwa wa kum kra kum kro ko ne kraka ene wa fa ya pipim wa kum broni ni mankata wa kum broni tenten ko wa kum boza nwa di jamfi wa kum peta twuma otefun ase wa kum do ma akusi wa kum sahwe bruno fiti edue wo so biri kwanfo anoche ene fiti abomofo no wo si bue mi se ja nuru me am so say to amfiri mi ye mi so mi to no say to na fiti no wa ma kokwa to sima mo sie di o wa ma da fiada e di fo fie antu de ntira mo akwata e me du ko so adwa ba mu se ni o me na fele ebo din bom na ne kokro nya ye kokun aye nkonya o eni wo se tutu enso ma bebe se so a woni president nkra wo wa kum jama di nkra nkodwe bempa sasem na wie ntimi du be me nto apam de afira wa kum kwa brafo ntimi jakali sesa ne ma ne do makobo ne feyi ase wakum safo akun kwayofo wakum mu do ama odofo asa wakum kwancha wura akire ama okwa anwadwo wahwetu ametu akonfale wafro atopata sama bo control fi anse we say tun kwa de wutiri mo tiri seyi Nano that you seen a be assessed baby. Mansell ni ose to agree. Ordinansa, anane nine, anaba, anodi bo say, sutras ye, sutras mamo jangu. O say 2 years, I kumbo jatra da kukum na yemie, o come fra. Mirikisi ayantimi anon ye friend nsamampo. Ya doso ni eja woso. O se tu wakwanu abrofo so munyeni yeda kaka jam ye din tutu akopremu ano o se tu ye dia premu su mu awon kwa awo to fashami ene eye Awukudea na ahoho Otumfuo achame ene se Otumfuo nananom eba ya edikai ye be ma Otumfuo afishapa na ye de na seda so abre no se Easter ine afiasha se na ene nshira ene na adom ana aboa ya yehu de yehu na Otumfuo enananom so a enam ne so entity yeso yenya akonya wo His Excellency John Mahama abai mu no so no se na ya Awukudea na wo se ye ba na de ho be kire yewura se yeda so wo ha ye adwumaden na biom ne ba prekope ne doba aga na ne nyina no wona ye in charge of tourism, creative arts and culture na ono so emse obetina akonya kase no so as minister no onya akonya emechia Otumfuo na wase wono so eba na wode no ho be kire no ebiom ya say na good news from UNESCO enti eba ya no so UNESCO company for so ka ho a
ne nyinaa afa yɛ kente ho a wiase afa na nyinaa yɛagye atom ɔmo wɔ ha no eduru hɔ a mede bɛma wɔn na ɔmo de asɛmdɛ no abɔ Otumfuo nti Otumfuo yɛ baeɛ a waa woba obi biara ɛyɛ honorable Abla Jifa Gomashi ɛyɛ tourism minister wɔn gyina mensa bonkum so a ɔbaa yɛ bɛma Otumfuo afihyiapa ebiom UNESCO country director ɛyɛ Owura Carl Ampa wɔn a egyina n'anim Carl Ampa gyina UNESCO country rep anam a ɛnɛ kente ɛho ɛne minister ɛma yɛn na ɛde no aba yɛwɔ director Wakefield Eku wɔn yɛ acting executive director for National Commission on Culture ɔno nso ka ho bi na ɔbaeɛ Owura Felix Yao Ajavo Otumfuo ɔde n'ama mi wɔn yɛ chief director wɔ RCC ɔno nso ka ho bi na ɛbaeɛ Honorable MC wɔ Asokwa MC Amo Kamel ɔka ho bi na yɛbaeɛ Honorable Evans Chumesi ɛyɛ Secretary South MC yɛ Agona ɔno nso ka ho bi na ɛnɛ ɔba bɛma Otumfuo afihyiapa ne abɔmɔdi Awukudea Mr. Peter Mafo yɛ director for Kumasi Cultural Center ɔno nso ka ho bi ana ɛbaeɛ woba obi biara mayor Richard Ofori Hepe ana yɛsoɛ no in as mayor for Kumasi ɔno nso ka ho bi a wobɛdi na afihyiada ɛwɔ ha regional chairman Augustus Andrews ɔno nso so ɛka ho bi woba Augustus Andrews na nakwasi ɛka ho bi woba ɛyɛ Professor ɔno nso wɔn yɛ board chairman for KSTU and also head of political science department ɛwɔ KNUS ɔno nso ka ho bi na yɛbaeɛ Otumfuo yɛkura Otumfuo bua mu adeɛ yɛkura Akrachefoɔ bua mu adeɛ yɛkura Chiame bua mu adeɛ ana yɛkura Ahenkwa bua mu adeɛ yɛde nsa broni nsa black label adaka baako snap adaka baako ana nsana ahodoɔ so champagne ahodoɔ adaka baako ne yɛde ne nyinaa ka bɔ mu a yɛde baeɛ nti Otumfuo uhu wɔn nananom wɔ ha na yɛde ho ɛba bɛkyerɛw ne aba bɛda wase maka ne sɛ yɛn Otumfuo ɛbɛma kwae a na mede kasamu no ama honorable tourism minister na wɔtumi awesa biribi kakra ɛde akyerɛ Otumfuo medasi ohene mepacho mitwi no ya meka ayibi o mitim kakra ma kabrofo kakra sa abanti se echia ohene pacho na ade ache me eye me enije bebre se enne de metimi abeto enne ne faith time amaba asante se me ba bechia so medubia na edwuma de wokọ baabi na enne no yesi me ne UNESCO fo me ye deputy minister omoboa me ma yɛtwerɛ nkrataa bebree kɔ parliament sɛ ɔmo ratify convention a ɛma yɛ amammerɛ nea yɛsoma ɛnyɛ yie nso ɛma yɛ da yɛn ho adi sɛ Ghanafoɔ no ɔmo boa ma yɛ krataa de kɔ UNESCO na saa krataa na yɛ kɔɔ a yɛtumi ratify convention no ɛma yɛn ho kwan sɛ yɛ kente a yɛnwene no ɛno nso yɛtumi de kɔ na ɔmo gye tum sɛ ɛyɛ kanitria na aka no brofo intangible ahyɛnsodeɛ a ɛyɛ Ghana egudie kɛseɛ paa na yɛ wobɛyɛ protocol bebree ɔmo pa no magye ato mo ma mpa so mutimi bogu na me adom de wo mpa ebonti ɔmo gye to mu na enka wo sɛ adwuma ɔde ahyɛ yɛn nsa no ɛnam His Excellency John Dramani Mahama so yetimi agye UNESCO ahyɛnsodeɛ wi ɛde aba etimpakyɛw yɛn nyinaa wɔ Ministry of Tourism, Culture and Creative Arts ɛne yɛ 13 agencies ne nyinaa ne UNESCO yɛde ahyɛnsodeɛ wi ɛbɛ ma wo mepakyɛw medase bebree wayɛ adeɛ nti yɛwura ɔhema
Otumfuo akyia me enti sɛdeɛ minister bisa twi no fɛfɛɛfɛ gu hɔ no na ne titiri wanti yɛba yɛ no ne ada Otumfuo asɛm sɛ Ashanti Fest no yɛ launch yɛ Ashanti Kente Week a yɛwie no yɛ ebnada etwa mu no Otumfuo yɛbɔ mu a yɛbɛtumi de akyerɛ afoforo so Otumfuo ɔda nanom ɛba yɛ no Professor Ayensu ɛwɔ ha ɔno so yɛ Professor wɔ KSTU ɔka ho bi no ɔba yɛ Professor Hans Professor Ewo Amstead ne your friend Usted Ewo Tanoso on so can who be na by Anna Professor Brina on the M7 the natural dada enti na Otumfuo na no mo a by be ma Otumfuo official pa ene na ba di Awukudea ene no yedase Mira Mirabesu bro. Adaroma said wow nana sentimental commissioner was here no. Said ne uhuane domi wa ha. Edi kan omo bema wa fishiapa. Etosumi no umasa dawase. Adaroma titru onana no mefra santimem umpa bo akwanche no afutu mo munya akwan kosomo sabe President Mahama amamu mu. Omsi asdapa no mde ma na omno asa bedia de. Adaroma mo baya Penifo eka ho wa na na gomochi sabe tourism odano na na wo UNESCO Commission on Culture penifo nyina bebre ka ho se wo mu ba ne no mu no ba bedia de odaroma o mu se umpa bo penti asante anasa Ghana ye kente ye kura de pa nenso se de be ma wiase nyina hunu ni age atum ama ewiase edwadie yetima somiye no mu trotro ho nkrata edi hu juma ene wadaroma mpabo penti ewiase UNESCO umaji atumu a eho abodini eho ahyensode waji bia ne wode aba se wode ba ba kirewo eno titiriwo no mu ba se o mu de ba kirewo na ye ka eba kente dia niti enyina ne asante niti nyina ne ho nti enmonyam a o manya no o mutimi mfa ntena ho o mu de ba ba kirewo na wadaroma o hu se na Ashanti Fest nso a o mu ebrada ye twa mu o mu biye ni nyina o ma ba so mu de ho amane e ba betu anim to nana no ba ya ade no mu ba bedi e o mu so mu krom nsam broni sapantu nsia black label adaka bo amu ade ka ho wa cha me bo amu ade wa crash fo bo amu ade e na henkwa so e bo amu ade o nana no ba ya de o mu se na bro Otumfuo de mase papa Nananom Mommy Emperor Regional Minister, one in a pamphlet. Yampene one more. Emperor Regional Minister, one in a pamphlet.
Papa Prempe, any praise before, penny for. I'm not too for say. Or have my whole family. Ashanti region in the trade fair, or Jubilee Park, Ashanti Expo. And to Amonia Mama Pam Namde, a beer dry me fefe. Tourism Minister by on the Soho family, or see a defaho, near Jumedia Mudi or Hosu. And the person go to for my acquired Yaquansre, a cajon nanka yetime edicoco to us. Adarma Onana said the Austrian no. Said the red radio, trade fair be a cosinti, Omaquia and Comako Hewan Sujumediano. You are a sequanda from. Otumfuo Church of Ghana any Edum Ramsia congregation ye do ahye yem bia ye duru no enche kura bosume nson no se na fua be saduonu nsia ti ye pese ye wisa gu masum na moma ye wurate official invitation beba na ye pese sa da no afi efrimra Ramsia bedi kroduem ha afi oha ne aduasa 130 years mua na Ramsia asore no abedi kumasia eno yewura edimu akotene aboa ma ye gina ye nanso abesi sabre ya ye bedi finshi oha ne aduasa na tese ye ma yewura ate akire ye de krata abeba besi na krachefo so na wa ma yewura ate na saada no anso se yewura adawroma pese moderator bepa edan ne ho ntoma ye de hwetwe bi ampo nyankrompo ene onyam na ne etwato ene se nyame yadomo a ke wie bibia na mo be makwan nanka ya bom pai asero twedi ampo nyankrompo ama yewura ye ba enso ya mane sapan ye ba odwan po twa ye de ibre yewura nia etosumienu eye ensuo Salem mineral water enaka duasa afe ye kura ye hampa nso a ye de ebesom yewura na ne edi ho enso eye ensa obroni nsa snap pantu ensia ena afi ensa asọtụ nso bebre ka ho na ewie a so Otumfuo ma yekwa ma efiri ha na yepese yekọ ya maame nso eye Otumfuo hu kani ni jade na yesiesie nema kakra ma no di anim na ye de akosom yewura hu kani enti delegation osofo da presbytery ya no Reverend Samuel Kwesi Eboa presbytery chairperson ena ye papa penny very Reverend Dr. Sam Prempe yewura ankasa de hye prekupe papa Prempe so da bia okan ho ena fe man tamyi twerefo penny presbytery clerk osofo Samuel edu Jemfin so ka ho ya maami Grace yewura ade hye prekupe onu na etua mission to the palace ano no so ka ho osofo Joseph Ajeboachi a mission to the palace ne otana chi a oye adwuma director for communication and social relations edum sofu pani so ayede won share yem say presbytery Reverend Dr. Anochin Kansan so eka delegation ho odne na safo mpanfo bebre eka ho ebre nti ye ntimi enyi won kire Otumfuo chiame ye ba ya na ya nante sie tietia ewie no Mira miso ebru Adaroma Presbyterian Church of Ghana any Edum branch ne de ya omudo masho omoyem ne omugina wanim hayi di kan omu se omu no ba be dia de no mafa akwanya so adawase mre kakra ni Adaroma obesra omu asore wo di kan po ehira omu ama omu sika dwuma na omu di fo mu aso da ho na anu oba yen so eno so sika osa de ma omu sabe na nye sika kuma asida kese eno mu de ma ho omu ani nti Adaroma asore da omu sie no aka akra bi na omu atimi aye awie omu so mu fo asida di a enye omu do as papa papa Adaroma omu se Presbyterian sorry eba oman mu ha afi mu bosume etoso nson de etoso aduonu nsia na enya wo ha mfie wo ha aduasa
Wadaroma yini nam nyaja. Wona mo baby tinaye. Wadaroma unti no muti baby. Omuntimi ni ho bibia wa bra ye mebo amane. Omune makwanya so eyi wasutire ebrepam omzo mu de ho invitation card beba. The mreni dra wadaroma wa wakwa akose omu animonyam. Wadaroma mpanifo eka ho ba na odeda omu nyina adi. No say omu ba omu kromosam drampa otu adua. Ensuo a ye press before na nsuo mu ye adaka aduasa. Ensa hodo nyina wadaroma eka ho. Eno na onana nmu ba ya omu so mu no edibedi ade ene. Otumfuo odumasi papa. About the toss to the second of the brew, obviously, we Momokoya and a bazo so many said and a bazo said they were doing brew. They are sort of what say no, Mokoya come out, Aquastrano. I just said maybe Kamakan and some Aquastrano, Aquastrano Munyamo, I don't brew. Two for the mass. Adara mo di twa to se o mbesre na o mabọ mpae so ama wo. Me ba cho be bom mpae. Ye dia se da kese na mawo ye wrade ne hen kese. Ye hwe no monyam bebre e wona dey a krura asanteman wura Otumfuo ne Awukudea otena na konwa so ye nyina wa happy. Na ye sre ne se enje kura na Yesu ye kai uwo ewodua no so no usori mpai ne se matumi ni adom a ewo usori ni owuwe mu enye ohene chefa erade mebom pai de no hya wonsa sre wo adom nhira ahoden bambo na kwantu nyina eya ne nko ene ne mra wogya na chi a eya ahwe na chi no nkometo na chi asomdwe mu Erade me bom paye se obekoso adom no nyansa no ma enye bebre na onam so ebu asanteman oman mu ni wiase nyina nso mesram so owura sunsum wono ni bedi asie erade ni woni asie ona ne wono bekon ni wonko me bom paye esre ma ne yire ene ne ma ahemfo ahodo wono no mo ye adwuma office ni nyina kan wo nyina ho na ma ensi onyi ne ameka ne se owura me di krowura na honhom ne kra ne nipadua hye wonsa hwe no so a ne ho ma astempi ne da na koma sonso memre mu mfa hye odi animonyam e won ye wura Yesu owu ye osoro ya otiase a wo sa ba bi onu din amen. Nanano, Omian Presby and paying for ye. Yamping one way. Yamping Presby also for ye.
na Arima Farms Limited, Crops Research Institute, Asante Kingdom Development Foundation. Ohiya behiahne ede di o manima ono mere omoba. Jamcha. Jachiami, you right to say, and Awukudea, who know has a nene and nephew pre, and a suitas and mine, and Chebia, no digmedia, Crebisha, and Sassing, Kayenti Technical Committee, Bia, a Besha near Madim Putujuma, Beba Santimemu, Sam Rena, Czech Republic for na Ebetia. Into the Asia be brave, Night and Fork home, and the Professor Yao Boahini. Na enu mo ani ekohia ekuo a friend Arima Farms almost for India omo di wheat abaga na memu enti enu se ehun adwuma be pa ho ntuma afi ehwem yi omo ye nse Awukudea die e ma yewra fi hia ne na ba be di ade na afi nso dwumedi a ye die no ye de kakra aba betu nanim eni de ya ye nso enyem na ye dua no nso ehun kakra nso ye de aba. Enti yebanso a yamane kwa broninsa pentu mienu whisky pentu any wine pentu yewra buo moade Otumfuo achi ame buo moade ahenkwa buo moade any Otumfuo akrachi buo moade na yewra bema kwan na mde kasamu na ma Arima Farms any director of crop research omso ka ho wo ne buo ma adwumadi etimi edi mu a sesei yetimi dua wheat awo Ghana abra yenu abida. It was the first time I did wheat, Abagana Memo. I bet me at wheat, I crano so be. Your Royal Majesty, we are deeply grateful for your support, visionary leadership, and steadfast commitment to agricultural transformation. With your guidance and blessings, we are confident that this program will achieve lasting impact to Ghana. It is our great privilege to present the Ghana Wheat Program. This initiative is designed to establish sustainable wheat production within Ishantiman as a pilot, reduce Ghana's reliance on imports, and create meaningful economic opportunities for Ghanaian farmers. Through the adoption of improved seed varieties, modern irrigation systems, and strong strategic partnerships, we aim to build a resilient, efficient, and productive agricultural ecosystem. Together, we look forward to a successful and transformative wheat program that will benefit generations to come. Thank you. Nananum medamasi mepamcho yete nanasa asiso fumesua inti yene Arima Farms and I wheat in Huajuma wheat in the anke yenim se abrochiri baby a awo bebre and yedua now so yayen hwehwemu yenya bebre ya yetumi dua no asante memu any Ghana mine baby bebre inti ene yede wheat ni bia ba yede ba chere nana ene ne mpanyimfo fumeso anso ayewoni ye no ba ne nso bebre bro ene bibia anti yede bi so aba yede ba chere medamase Otumfuo chiame wadawruma wontie mo Otumfuo so nti se wo huye ne nananom nanano chi Archbishop ya ba ye jina nanemu enkomre nyina no eni Arima Farms na aka bunwu a ye di dwumeye NCRS for so yakoto awo mo Roman asori Kumasi Kalika Justice Kumasi
ye asase a wadaroma obo me nsaka okumawu ene ye asase yantam 18,000 acres a ye di be hye sa adwumadi yase enjina kwiti ne nyina eduru samre na se ya ba me bo amane ana wase a ne ayetiafo eni nti ena yenso yenam Mira mesu ebru. Adaroma said the wow ba ohene ba hia hene se no. Se mre kakra ni. Adaroma na adi dwumadie ehye wo no. Na afia pre hene agransa ma hene. Ensa so mo hwe so. No mo toto. Wo mo ne Arema Farms Crop Research Institute for wo mo nkamom. No mo hwe kwampo mbefa so a. Yeku ayo. Ye no ba yesam bibia be giran na so titiriw any wheat. Wheat aduane ananka ye duan ba bi a wowo Ghana ha ne ye nua bi wo hada wo de hye wo munsa wo mu amfa dwumadie anni agro wo mpa abopa ne wakwankyere wa futuo nti enne wo mu gina ha wo mu so mu ene obedi ade no mo yi wasotira so se wheat adwuma wo de hye wo munsa no enne wo matima dua bi ama aye yie e wa santemam ene Ghana ha nyina eye Arema Farms ene Crop Research Institute mienu kambo mu no Duma odi she umunsa no aba aso eno no. Wadaroma said the Bruni no waka kakra no waka nsa aseda no ode ma won akwanya ode ma ye ene hunhira ode ta omachi se omudi di dwuma no omuda ho ase papa no mu wogidie se dwuma dia omudi ebeboa amade sebe mpuntuo ne nkoso omu anya dwuma kra anye no omu so betime anya dwuma e de aye na aboa oman no mpuntuo na saa ena Penia also crop research and so editor so say kakra wadaroma de hye omani monyam omatima ye no no so for penny romance of penny so kakra o kan ni say ampa omu de ho ade srede beto anim na kumawu wa mo asase be sempim o ha ni dunwotwe a omu anya asase kuma a omu so de bedi sa adwuma bi ama atimi aboa sebe yeku ayo ene sebe be betimi atumpon eno ena wadaroma omaba se omude betu anim na omada ho ase se enya wa komu nsa nka se be asase a etisa omba na omso mu kromu nsam broni nsa pantu whisky pantu ensa hodo nyina eka ho wadaroma obo amu ade akrachifo obo amu ade ohenkwa obo amu ade ena wachame obo amu ade ena cameraman so obo amu ade so yin ba hia hene ene crop research ene Arema foi ene sabe Roma so from pen foi ba ya sade omusie no Adaroma hwit no omu ye no so omu di bi aba se omu de ba ba kire adi mu adanse aburo a omu atima ye nyina nso bi ka ho a omu so omu de ba ba kire mfano mane nyina amra adwom na yira hunu o se kire horma na akwa gira mfomra
Chachiame. Agents referee your for Jumedina at this radio, you know, a person to any move. They did kind crop research for Sanka, a best think a wheat in a deca pan will move, you know. A better friend of Pemso wheat. Now, they are tossing me so. I was seeing a variety release, a free Minister of Agriculture, that media are commercial cropping. And also, I don't remember boy and night mean as a variety release in one. That is the DMB. Miro Adaroma, said the Hineba said, no, sir. Almost at this ready. So Adaroma, my choir, a wheat, no, the decano, Adaroma, no buy a decano, come to Dia to so open, so wheat. Adaroma, no near this ready a decano. Now, if you toss me, you know, so Sabaya will be to me, Crata, no more to me, I buy mu, so make my tone be our Minister of Culture, and as agriculture, Adaroma, night me, we are saying drama soon, I'll make my answer to me, Crata, no. Umbwa umwa no musaka bia be yo mu depa o ma this ready a etoso no Adaroma a hon report o ma ye the o ma tro afa ho nyina hon krata nso bi ni mo so mo de bi kire we bro mo amonyina mo fa bi mayra Ambassador Otumfuo said no, so the money na mase said when I tell some day to say in there. Mun say oba ye ne ma wo ye nyina mfie dwono nso ni mpuntuo ni nkoso asanteman ne Ghana ma be ko ye ne ohwe ti ade we na kuma so ade ene ma ti sa da betu nanim ko research for ira so de mase arewa farms of so de mase ma enka roman for so mo mo haji mi de onum se bibia betu ko akire ye pa e bi sa sorry de hujim se ya asori mani nya betu mi kwaja krobata no bi nya betu ma tete obo ho so aye bi na abo ma Ghana man te be mu na de na atre so mo ko so mo ma na nka ho se be kire no se be ka wo de kwa bi se fa so bia bo mo de bia no te kire bia no wo ha mo bi se de te kire be te kire na abo ma se be fiti e kra fi be bi ba no so at e broku a ye kra ni nyina so se ye tre mu a ni nyina so ba for ma Ghana man se be sika se etime gina ira so de ni sure te kire na wa fe se de wo kire no e betima akọ na e ko edin kese ama Ghana man e na santama nyina odabu nyama se so Otumfuo se Nanano, obi emprim painful no my idea. Yamprim one no more. Yamprim painful yeah. Yamprim India brony yeah.
Excellency. SDA from Penny 4. If you are not here, my dear, no more so to us. Otumfuo chiame. Ene adai memenda sorry a yewo Ghana ha yina. Mpanimfo a yesom asori no enene. Adai yaba se ye bana yabechi Otumfuo. Afi so ye ma ha. Ena asori no so na afi akanifo foforo na idi asori no nimu ha. Na yeba ye ne Valley View University, private university idi kan anya charter. Aye Valley View Otumfuo adaroma school ne won kran ene wama kwan ma yenya school ni bi ewo Kumase ha. Enti ye ne mpanimfo aba ene asori mpanimfo na ba se ye bedan ye ho adi akire Otumfuo na adefefa wo ye ma ye no yada na se stronko na ye ma ne ehunu se Otumfuo ne nananom dwumedie biara a ewo se me na asori edima asantema ye kese no debia eno a na ekuramu ye de adra ebae seni ana enim no Otumfuo chiame wadaroma adra be dwumedie kese pa saa na esom ahodo a ye me na asori wo mu no ya ba se ye pese Otumfuo mu se ane me na asori oba Ghana ha nyina na asantema mu ha na asori ni gina pa enti no ene ye ba ya ye ba be dan ho adi akire Otumfuo na mpanimfo a asori no odo omasi so no yada na di akire enti no ye di kan no me ameka sei prempren no me na asori na wo Ghana ha yina no ya chem ahodo enan a broni kasa 4 unions ye di kan no ye wo mid Ghana union a eye Kumase Ashanti mamu ha yina ene ahafo ena me ne nana me da no osofo a oto amesui ono nso medende Jonathan Owusu ye de enam se na Ashanti ni utan ha oma ya asase ntino aha ye no sa pepepe ena ye asane mamu ye de ne tie osofo a oto ameso ono nso na akọ nkran mamu a enkran ekoka ye Western region central ono nso de sofo ene central region ena nkran mamu eye osofo ade efe kwache ono nso ni so pani a ono nso odano ena Valley View University a eye school pon kese no Otumfuo chiame school no nyina te eye vice chancellor ye friend Professor Daniel Ganu ono nso na etwa sui de otwa no so no ono ne osofo a ukọ enkran a ye was southeast Ghana Union Mission me na so no kwabata to so biensan ono nso na odano ye friend Colonel retired Duodu ono is soja ni penny and our pension but to say no wa so no dwumadi ne ye de ase ne nsa ena so for oto aso no ono so ye oba me na sorry awe amokompata mu ho a akoka kono ngo ono so penny a oda no ewo ho ene asofo mpanimfo ono so no
asɔfo ɔto aso efe ne ntwumensa ɔno nso na asɔfo nyinaa oba yɛ union ha ɛyɛ asantepan mu ha ne ahafo no ɔna ɔdan no ɛne sɔfo a ɔto aso ɛno nso no ɛyɛ yɛ sikasɛm ɛntotoyɛ no efe ne master ɔno nso no yɛ union yɛ ti no ɔna dan no ɛna sɔfo a ɔto aso no yɛfɛ no Dr. Isaac Osu Dankwa ɛba nkraman mu hɔ sɔfo a ɔda dwumadi na no no ɔno nso na ɛyɛ church ɛyɛ treasurer fotanfo panyin a ɔno nso to aso otu ano so a sɔfo Solomon ɔsɛ kodwo yɛn yɛ man mu ha no asanteman mu ha mid Ghana union no ɔno nso na ɛyɛ churchfo panyin otu ano so a sɔfo Nathan Ɔdɔnkɔ ɔno nso na ɔyɛ churchfo panyin ɛwɔ Nkran South East hɔ ɔno na da no ɛna deɛ ɔto ano so nso yɛ secretary a ɔno nso no ɛwɔ Nkran Accra hɔ ɛne Western Central ɛna Western North sɛbi area hɔ nyinaa no union ɔno nso secretary nso ɔno no sɔfo ɔto ano so na bɛkwae yasɔ no sɛ bɛkwae agyidi paa wɔ hɔ ɔno nso ne sɔfo panyin a ɔno nso ɔfrɛ no Adugyanfi ɛna ɔkɔ gɔɔso a sɔfo ɔto ano so ɔno nso na ɛyɛ gɔɔso man mu nyinaa yɛfrɛ no Joseph Agyeman ɔno nso na ɛto aso ɛna ɔba kwana so a nse kwana so deɛ Otumfuo kyia me yasɔ no hospital ti kɛseɛ paa baako woyi kɔnfo ano kyi a yɛn hospital no ɛno na ɛwɔ hɔ paa ɔno nso na ɔsɔfoɔ ɔsɛ tutu nana ɔdaroma ɔnana baako ɛno no ɔnana no no ɛna deɛ ɔto ɔso ɔno nso yɛ ɔkɔ agona man mu a ɔno nso frɛ no sɔfoɔ Samuel tu ahene agona sɔfoɔ ɔno nso na agbo no mu ase no ɛna ɔba Ashanti ne wutan ha sɔfo panyin a ɔno nso no nana Otumfuo ɔdaroma ɛyɛ asɔɔdan kɛseɛ na esi n'akyiri ha no sɔfo ɔdaa no nso yɛfrɛ no baafo ɔkyesiabɔ ɔsan yɛ lɔya ɔno nso na ɛwɔ hɔ no ɛne wɔn aka bebree a wɔn to ato asoɔ a wɔn nyinaa ɛbaayɛ na yɛbaayɛ a Otumfuo kyia me yɛama no nsapan yɛkura yɛn hampers mmiɛnsa a yɛagye kyerɛ yɛde baayɛ ɛna nsuo 50 aduonum a ɛka ho a yɛde baayɛ ɛna yɛsan so kura bua mu adeɛ ɛne nananom so envelope a ɛka ho a yɛde ma ɔmo eti yɛbaayɛ a yɛn nneɛma a Otumfuo kyia me wɔdaroma yɛde ɛba ɛnɛ fikasie mu ha ɛna yɛde aba yi nti no yɛsrɛ Nyame nhyira sɛ Otumfuo sɛnea ewiase nyinaa ehu no no yɛn mmeda asɔre nso no yɛde mpaebɔ taa n'akyi ɛna yɛba ha yi yɛbɛsan so asrɛ Otumfuo sɛ Nyankopɔn nam ne dom so ɔnhyira no daa sɛnea daa ɔkɔba no ɔnkɔ mmra asomdwoe mu na nkonimdeɛ wama asantema yɛ kɛseɛ ɔma Ghana ɛnyɛ din na yɛn mmeda asɔre nso yɛtaa n'akyi daa nti no sapɛ na ɛteɛ nti no yɛbɛbɔ mpaeɛ ama no yɛwia na Otumfuo kyia me ɔdaroma deɛ to aso na yɛyɛ bɛsrɛ mo ne yɛabɔ mpaeɛ kakra ade nyinaa so Otumfuo yɛde wase papaapa wɔ akwanya kɛseɛ sei a wode ama yɛn ma yɛatumi aba bɛto nana santeman wura ɛne ahemfo ɛka no ho a ebu asanteman na mpo emu nhyira no ka Ghana man nyinara yɛde wase papaapa sɛ musuo ne ɛsɛn biara nto obi biara yɛde wase nkwa ne ahoɔden bambɔ ne nhwɛso pa wode adom asase wura ayɛyie nkamfoɔ ntonto ne naaseɛ ɛne yɛde ma wo awie yɛbɛsɛ yɛfa kwan soronko so ne yɛpagya ɔdaefoɔ ɛde ne hyɛ wasafo Awurade nsa ekura wo a yɛmmɛn o wode to hɔ so a yɛmfa ti yɛsrɛ na w'Awurade adom kɛseɛ sane wɔ Otumfuo so na wadi n'anim na di fire ne fie ba ne nayɛ ne ne sɔreɛ yini firi ofiri sumfuo fidie biara ne owu amena biara mu na ma no nkwa tenten ma ne nnemen nyɛ ɔno nko ɔne n'ahemfo na busua ne yere ne mma ne adɔfoɔ nyinara yɛde wɔn nyinaa ahyɛ wɔn nsa ma asanteman kɔso ara nyɛ krabɛhwɛ na afei nnwuma pa a wonam no so yɔ no atra kama na man nyinaa nana Awurade nya ohwɛfo mɛma hwɛ nhia wo ɔma wo na wura ma from adidibea na onya kwan kɔnsu ho dwo ho ɔnwodwo okra no mfamfa kwantere na esu ne dinti wonam sum kabibo mu a mensuro bɔne bia efiri so ɔne wo na ɛwɔ hɔ
na baa ne ne poma encheche owire won to pono watamfo anim onfa ngomfo trim ukuru wanye mamu so yeni adoye nkuto na eni wachi wonkwa na nyinara na tena awurade fie daada Jesus Christ demo amen. Mira me so ebru Odaroma said the SD sorry mpanifo eda no wo musie ni Odaroma mo so mo ba na SD sorry mpanifo eda no any Valley View University mo mpanifo na abahayi wo mo no obedi ade no ma fa kwanya so adawa sesron kokora Odaroma mo se Valley View University nanka won kran kwa ne bi ni kumase ejina won pa ebo akwankyere wo nhyira a wo de ta wo machi ene ne ebi atimi abakumase no omse aso mani ayo mu fepa wo ntimi ntentena na asofo yi se de odeda wo madi makoma company fo odeda no nyina ene sabe Valley View University mpanifo wo maka bom se yenko ye ni ewran kodi ade ne na nase ma ewran hu se ade a wa ya man no aso ye ni ayefe Odaroma asofo won kran afana nyina Ghana ho nyina aka bom se wo mu de waseda ebro wo mu se Odaroma ezi asori ewo Ghana man nyina nanso wo pe ba bia ni hini wo tintim kasepa asantema mu ha enti de wo mu ka ene se abri bia wo ma ya ahoboa se bibia se so mu ye ede beta wachi de somwo ema sabe epagya sabe wudwuma wudie bia no wo ma ya ahoboa a wo to nsa wo de ba beta wachi Odaroma omu ba na omu so mu no bedi ade omu kromu nsam hampers ahodoyi miensa afi omu kura nsuo naka aduonum Odaroma obo amu ade nananom enso ebetena won chen enso so bo amu ade Odaroma said the sorry any Valley View University omu bom ba ya omu no bedi ade omu se ndebru Otumfuo odemase papa nananom umiampre SD asofo ye yampre wonom yampre SD asofo ye
T.I. Ahmadiyya, Justice Nana Abontamini, any do a manuma no moba. Mira Achami, Mestre na Mama Natu, Yura Amami. Say, and ne say, Yura a mask for our ha. Ahmadiyya, ane Ahmadiyya, a sorry for our ha. Na, ye by say, and ne eye Awukudea, ye bene Yura edi ade. Na afei yada nase ewo ade asro nko a waya maye eye na woche twa mu na Ewurade enka ye ne ni ase da kire se de waya maye no e ka se yada nase enye efri afe 1950 emu a Ahmadiyya asore ye ne se ye pese ye school a ebetiti a Christopher ne nkramofo nyina bom ema ye hia akwansidie bebre na asem ni ye de bedru Ewura ye Otumfuo na osei agyeman prempe a otosimienu anim ebae no no se mo pese mo ye school a se ya depa nti adena nipa isi mo kwaisa mema mo asase tamo a enne Ahmadiyya Secondary School ewo so yi Ewura eye Otumfuo na osei agyeman prempe the second ena edimae na wamfa wodi asase no maye no no sese me de asase mamo na ma mo jetira beden ena mo chimesi dai o mai sika a enne no me bodin kra enye ye nemum saa sika no etimi si form 1 form 2 form 3 form 4 form 5 any administration ekan ho na administration no said the CC dan to aso no na ede administration no tua etre no koye ti se train nti me pension na efre no so Zion train meko mu bi na yewie no edan a yedi kai si ya ye frɛ no sɛ ɛyɛ dormitory ye nkwada no bɛda hɔ no de yedi kai si ye ɛyɛ house 1 na yɛse sɛ Yewura adom ye sɛ dia na yenso de na ɛbɛyɛ ɛde ada naseɛ nti saa da no ye de to ɛyɛ Yewura Otumfuo ose agyeman prempa otosu mienu nti ye da ye first dormitory no ye frɛ no Nana Prempe House eno na actually yakɔ school year free 1950 abedru 20 something ye yadi mfie adioson ena ye senior baako wo ha frɛ no Olu Alagbe Luther King oye ne se meye bibi na ahye school yi animonyam nti wo si clinic a se obi hondodo no ne at least first aid de de bema no school mo wo wie no na ye ka se wo de wasi bibi se de oye old student nti bi a wo de beto ne ho nti one school management ni share no nurse ye suggest say oh any school clinic there the way ye yemfento we was me say ne hwan school yi hwan na edi asasi e ma yen a me ma besi we kakra yesi so a me de beto me ho uma abrosan clinic kama e fata okunini enye me
Luther King nti nye mama yen musa emu enko yewura ho se opene so man a ye di school clinic ato no nti ampa etu hwana mo yewura enda mekan se de waya man de ye kan enye yi o man akwanya se momfa ntome nti clinic na esi ama school mu no e frɛ no Otumfuo or say to the second clinic. Yeah, we and no, yes, I abedi emfie atoso adosun enum no. Sa owura kroya ye friend no Olu Luther King. One ne consultant I want to say old student a friend no Captain Al Hassan minim one co soldier min name why captain dey be na obo ball no a captain o school mu ha ono se na a consultant wanye a capre Olu Luther King ebo school ai adai we see ho ka na e ka obo e dey ntimi modin owie no eye dormitory we say a dormitory of excellence. Yamano, dear one nipa ahanum ombe ya de uskumo pan, one na bedaho. And no Emma a she get a mano in crime or be a year no say or becako daho. Na a dino a tuasuma kumako and 9. A fa a nipa ahanum. Na ahanum no yinachino. Dabia flow bia no ewo ne mistress house mistress quarters eno eye complete flat afi flow bia sa wo library to wie no wo dey ma school no ena ye kan school ne say dedika wasi clinic wan fan to ho wo say fata de fata no na yemfanto no tiwa me de ato yewura fata no no sampa se why ade kese we no kra de wohwe mu anke be ka se nye se bibi entimi nsan yewura ho kra anke be ka se we de eso pa nti me mfanto e wo se me bio mumfa mano ntwitwiri fom se me nko a nka me nsi edawe mumiensa nko manhia na manhia ana ama ya yesi minso me Luther King no minya kwa ba mas ama ene ye kan say or business tycoon asantuma mu ade kan say takum so ne mi ma ye takum a free manhia ti yensa nko manhia bio yemfa nko ti ewuranim se yama ya hye nadaroma ya hye ninua ne ofa animonyam ono amu nso ya hye na animonyam afi de aka no yentoma no ampa yetua na moba manhia yewura ne se obema ye edin nti oma edin a emu oduo a eye yenyina ye mame ye nana asante hema a a friend ye asante hema nana afiakobi ampem a otosimin nti eduru emra ye di sa afinhia dai sa mre no anso na ye bebie edai ano ye to nsa frɛ yewura na sɛ de emre nyina yewura one amas ene asɔre no nyina etie no bibia ye beto nsa frɛ no bia no emre bia sɛ ekwa omunko ade a ono a tu ne mpabo akese eba nti emre no duru ye no ye nyina da no na enim sɛ da kese ema no firi sɛ okɔ tech mate sɛ osakɔ pole nso kra akɔye no ma bebre nso onya kwai ema ye ebetena yemu na mediafo sɛ de megina ma masema ye tintin ya na etoro bia ya semu wakakra nso yewura onya daje etie ye tena yemu
ene ye di afahye no kosi se mre so se obekwa kopa edan ho ntoma na wo hira edan no amaye ampa ye koy ma edan abrosan ewura ofro ne nyina kohwe mu ma mi hu se ye nyina hu se na ni aso ade na aye no se ewura ye we no mama ye dia na ye amas for ene asori ade na ye betimi aye enye numpo nkwa anso ho mpo mra oba ye de etu nanim efa sports ayaye trophies ekuta ye bebrebe ye de ne nyina ye ka kire no no o ne se etisade a ene mema mo ade ba ko aka ho nti otu ne nsa frɛ eye asokwa MP a wo ho se menana ye astrotef ema amas na se ne yewura yewe no nyina maya na odi adedia na wo se yeba na yedi na seda ema no na fe ye ne di ade no ti yeba ya sede amamre kire no yedi enoma kakra ebre yewura yedi kai yedi ojampa otuadua ebai afi yedi yebeye anniversary no ye sheda ye nsuo eno so eye amas at 75 eno so yedi curtains ana Chris adunu enum 25 eka ehon bai anso ho a yesai yebe anniversary num edie num no ye chocolate na chocolate no nya de enam se na yedi ebre ewura ne ntimani na me de ahunu na me ebi ntimi nkama no ansa nemum uhunu se ade we de efata ewura nso ampa na sa chocolate no organizers omo ye sa ayi ya de ene ewura photo ewo ho afi yesai ede jerseys t-shirts ede t-shirts nso ebai ya ye yewura ede sronko se ede bia okobo golf ana bibisa na opa na ode ashama ye de caps aye golf caps nso eka ho eno nso yedi aba ana afi yasai de ewura eboamu ade ewura achiame boamu ade ewura akrachifo boamu ade ene ewura enhenkwa nso eboamu ade nso aba na jersey no a ye ana t-shirts no nso yedi ebibre ewura achiame nso se ewura ko na mo ne no kwa na mo nso mahye mo de afi ewura baaye no etwitwa photos na yehwe mu no de echen ne nyina na ya horo se na de popo ne se no
Oh, I did. I think I'm a baby born again. When you have a trainer and I be back him. When you have a trainer, Peter. Olu. Mira achame se mitime to aso a enam era aye manhia plotter asase kase om de man yi boy edwetri eno na ama Ahmedia secondary school eno ne school a atimi atete Presbyterian moderator asai atete mino ho ana yatete nkram Ahmedia nso Amir for bebre and a fee say yes I will apart from Presbyterian no and you will be brave inti nature say but I ya the best yura a man of the assassin man no abem kama na yenana afia could be ampem tosi mi ni ne fie ya esi amasi efa emaya ahanum na school no Martin sorry Luther King Olu wabomodin ayamaye akase yede mpa ene mattress ebegum na eno no get fund for asem ntinka ebe ya ka eura achame kede tumanim na masre eura amanye sede wayama as nkrofobi sese onmodua sheet no wasi obehwe na waye ehonkrata amon no na we no so nka wode nani adi akira man na get fund for aboye abreye sa mpano na ye dre na onuma etu anamo eba era anim hai me kwa wo mu ananka me era dikai
Oh, be a view. You're a mere idea. I don't make said it. I'm a dear before. Everyone about to be done on Seno. Or say, I'm a dear Wadoma Sorano, wow, fat. I say, come to chain, Wadome Brew, Adama, or Mamma Sassy. But I say, Wadome Brew, a Christophonic of Funia said there. Was soon you are the cherry or Santa Mano. It back up with the Ayentino. Where says, I saw my woman. No money in our car boom, or Christopher, and then come with Back School boom. Wadome Brew. What does you soon the church, you know, a real payo. As I, when we see this school dying, said administration blog in Nara. Wadoma answer. Now, almost say, sit down for a do of a decade or two so. Our bomber school not take a kunini, baby. While before Belgian Federals walk or alcohol, God found me the year. You won't say, Adam be my woman. And at the tosso, I don't be brew, what on now. But to tell you to see, that can say about clinic. Yes, I found two Ira, I don't be professor or Maudi with the two so. A moon in fear of a pet, and a school in your soon more. Sabi was I see, that can say about Sabi another so. I told you now, since I be my Baba Homodeno, or of a community will be about Homodin. Was the Dequan be them, they did Dequan and Fantuno, with me there, men send for that. But still, my old Sabi, or Brewa, now few could be say one pim, Dean Etoso. Bresso says a bombiano number 2 and him, while could say doom. No other Jesabi in the house so, we now break what's now Homa, or would you make you with the piano, a repair, and son and Sabi. What is an animal I could be sad and as I first so to as soon as I could share that beer. Sit here, teacher for my home soon now be our dying our honor. I don't be brew. The home I know be also a library. I was sad and then your own pipe book. What if I say, oh, by so know the beer Obama near what actually may be a repair. And the area in the say, I don't be brew school, no say a camper. I don't be brew and say, I don't want to tomorrow. Get found. If I got the similar to Chinayama, Sebi, never could be so one pim. Don't bet you know, I crab a head. I know what they were 2 and we said, no more banner, that's like I say, Eddie, a bro, what I pa, I don't pipe or pa, all that time we do some remono. I don't be brew with that at the bro, until I'm paying for you. Abba said, the senior me pamau. What's a hammer woman? About that day, now don't be piano at Mary Payo. The school no, the party 2 woman, a dozen. As it says, I saw for a self for, as it said, the bomb I can sell for baby. Didn't I offer? No pipe power the territory. Who buy any paper room crowd so I didn't want to a dorsal, or the case you found a room upward baby. Oh, I don't know, I want to done in there, or my bro. Now, the woman says, I don't mind, I am a woman, so we really feel one as a 7 and then a consonant. Tina had me says, and then an upon 7 here, but if I can't win, wow, na. Bariam, judge, and how no choir also don't say, I will pay. Say, I don't make blue. Say, Judge, pay you passes for I don't make blue, sit down with you, I don't mind. Then I want pipe, and then you repay you. See, I sit down with the bro, I don't make blue. Say school, I say, Kunipa, we say Supreme Court judges, but I couldn't jump on the chain, I couldn't tell you. Mariam, I couldn't know so, or Ben Papa. They were in your pipe, and so do not tell what you know, and we pay you. I don't remember. Over here, over jump power, trade ya, and so I'm a division soon, and also a you nunum, and then sound door, I don't be brew, and I'm for near. But we say now, we didn't have a channel. And I haven't said, down my Oguma Yafino. I don't know, the chair, I'm a diano, Sabi more at this. O my sister, there's some kind of deal with him, I don't know, brew. And I choke it, I'm not putting too soon now, didn't have with t-shirts, didn't I? And I'm also there, cry. I'm going to watch him in 1 inch. I don't know, brew. And I'll bomb my dear, watch him bomb my dear, and I am called my dear. I don't know. Say, and I am found 2 red months and a while. Oh,
ewi alima mo mu no abɔ mpa ya ma ye ɔdɔm eburu sɛ ɔmo se na eburu yom ɔse se saa mati ɛyɛ mati lusa kee no ɛnyɛ sɛbɛn na ne yɛwura bi hu no na sɛbɛn ti ɛbaa yɛ a ɔsɛ ɛfa to no ɛbra na ɔdi ne dwa nyinaa no ohun sɛ asante ebi ama no ti na asante yi ma na afei kubi sɛ wampem na yɛ ntiatia wɔ hɔ yie papapapapa ɔbɛgye ne nsura ɔba na sɛbɛn yɛ wɔhwɛ na aberewa sɛ na ne nana ne bi biara no na ayɛ ma fa ne yɛ ba biribiara. Nti sɛ bɛba yɛ no na nya ade foforɔ ɔno sɛ da bi ɔwɔ aberewa na ɔba ne nkyɛn bɛgye nhyira no yɛmfa nto no na sɛ bɛnyɛ nkae dum nti na mo nte aseɛ ɛhɔ na ase no nyinaa de ɛfiri ɛwura da ase wuru ɔda ase lema ma wɔ mu no mɔ mpa yɛ ma yɛ ne yɛsrɛ yɛwura sɛ mommɔ mpa yɛ sɛdeɛ asɔrefoɔ no nyinaa atabr Allahu Akbar. Okay. Let me get you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Otumfuo Nyankopɔn a woyɛ kɛse kyɛn ade nyinaa ɛnɛ da yi yɛba w'anim yɛsrɛ nyansa nimdeɛ ɛpɛyɔ ama yɛwura sɛ woma no nyansa a ɛboro soɔ na ɔde ahwɛ asanteman na ebi aka Ghana man nyinaa ama asanteman ne mmɛn so no abɛyɛ krabɛhwɛ na yɛsɛn na hɔ na nkyirima nyinaa bɛba abɛdi adanseɛ sɛ ampa yɛwura abi tena ase a n'adwumayɛ no ɛboro adwuma nyinaa so yɛsrɛ Otumfuo Nyankopɔn sɛ kakra yɛka yi ɔntie na ɔnyɛ no adom ɛma yɛ nyinaa. Amen. Amen. Nananom, omiempre amadiafo ye. Yempre wonume. Yempre amadiafo ye. Executive of Ghana Journalists Association. Oh, yeah. Ghana Journalists Association. Otumfuo achame hene hyɛ ne deɛ mu kasa kakra yɛfrɛ me Kofi Edudom fɛ ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ
Kweku Ewa Central Region, Ghana Journalists Association. Mena meye titinani sense nche pi last year ho baby na nsɛmtwerɛfoɔ wɔ Ashanti region yɛkɔto aba na yɛyi yɛmu bi sɛ yɛndi ɛkoo n'anim yɛmu bi ɛna ɛwɔ ha ne yɛmpanimfoɔ a yɛ veterans and other senior journalists yɛmu bi ɛna ɛwɔ ha yi ɛbɛyi ɔmo akyerɛ ɛnumɛnim yɛ na mmom no ne kwan so a na wɔsɛ nka yɛdi kan aba ha saa berɛ no a na wɔsɛ yɛba ha no na yɛwura ɛhyɛ ɛyɛ yɛkuo ne kɛseɛ no ɛyɛ the National Association ɔma yɛne gyee sɛ host to one of the biggest events ɛyɛ yɛkuo no national awards ɛwɔ manhyia ha na ɛwɔ sɛ yɛba na yɛbɛkyia nanso so saa anidie a mpanimfoɔ mowɔ nkran no ɛwɔ sɛ yɛde ma ɔmo no nti ma ɔmo di kan ma yɛ soso yɛde yɛn onyam ta akyire ma ɔpemsoɔ ɛsoso ɛhwɛ yɛfɛ ma yɛ association no yɛ 29th GJ awards no yɛ krabɛhwɛ ɛnɛ soso yɛ wɔ hanom a wɔsi yɛda wɔn hena sɛ otimi gye yɛfɛ so saa brɛ no ma saa ɔmo baayɛ yɛ nsɛmtwerɛfoɔ efiri the whole country ɛba manhyia no ɔmo hu sɛ yɛ soso yɛwɔ adeɛ a ɛfɛ nene ne nananom yaba ne nan so bie mu a na yɛ yɛn a nsɛmtwerɛfoɔ wɔ Ashanti region ayi yɛn sɛ yɛmbɛdi koo n'anim no ɛwɔ sɛ yɛba na yɛbɛgye ne nsɛm nhyira sɛ na ɛbɛyɛ adwumadi ɛda yɛn ni so no ɛbɛkɔ so akɔ nkan ebie mu no so yɛde yɛsi akonnwa no so no as leaders no yɛma yɛhwehwɛmu baabi a ɛwɔ sɛ yɛdi adwuma firi na adeɛ a na ɛha yɛ ne sɛ yɛnya nanteɛ sɛ baabi a na yɛsi sɛ yɛfrɛ no press center no bea no a aban de maayɛ no afiri yɛn nsa na yɛtu ho anammɔ no kɔɔ the Regional Lands Commission a yɛkɔ yɛn nhwɛmu na ɔma yɛaso tee sɛ yɛwura ɛte saa asɛm yi na waba mu ama yɛ bea a yɛsoso yɛbɛtumi de ayɛ press center nti na ne titiriw na wɔsi yɛba na yɛbɛda yɛwura ase sɛ wɔdwene ne ma ho ne nananom ho na nam sɛ ɛsom a yɛsom wɔ fie ha ne deɛ ɔho nti ɔwɔ sɛ ɔma yɛ bea a yɛbɛfumi afrɛ sɛ press center na ama yɛ dwumadi a yɛdi no akɔnkan nti nnɛ sɛ yɛbaeɛ a na yɛ aseda nko a na ne yɛwura so abɛsom na me ɛkyerɛ mu no so owura yɛ ogyina ha yi yɛ Nicholas Osewusu ɔno na ɛyɛ mabɛdi akyire ɛyɛ vice chair ɛwɔ Ashanti region GJA rais yɛ Madam Beatrice Pio Gabra ɔno na ɛyɛ secretary mpanimfoɔ yɛ ka ho yɛ ɔmo a ɔmo soso ɛka ho ma executives no yɛtumi edi adwuma monana Isaac Bediako ɔno so wɔ EIB yɛ doctor baako pɛ Luther Kwame Edinkra, Dr. Kwame Edinkra, ɔno so esi ade ɔyɛ advisor ɛyɛ veteran baako odi anim a ɔbɔ yɛwɔ owura Michael Ofosu afiri yie ɔno so ɛka yɛn ho Nana ɔsɛ twitwi ɔno so ɛsom ɛwɔ manhyia ɔno so yɛ veterans ne bi wasom akyɛ ɔheme tawia Insura FM ɔno so ɛka yɛn ho ɛna yɛnua baako ɔno so free City FM ɔmo a maka nyinaa Jeffin Siabo adum nyinaa wɔ ha nana ɔnananom yɛsoso yɛbaeɛ a na yɛbɛsom yɛfrɛ me Kofi Edudum Fɛ me chairman of the Ashanti DJ yɛbaeɛ a ɔnananom yɛni hwee nanso so yɛntimi ma nsapan efie ya na edidi enti na yɛwɔ pentum mmienu a yɛntimi ma nsapan nti yɛde ba na yɛso yɛde abɛsom na yɛkaseɛ no no meda mo ase Mira Miso Bro, Adaroma, Nana, Kofi Edinkra, said he was in the say, Umujina Hanum one, Umujina say,
asanteman mu ha sentronfo eku ebra no omutu aba no mayi mpanimfo foforo emre kakra ni ene yi mpanimfo ya omugina han wadara ma de odeda omu nyina di efiri ne so de besi unana kwame dinkra no ma aka nyina mpanimfo ededa no sese no wɔso wadara ma ma pekwan asenkom beba na asenkom adi kan be yi omu ho di akyerewo ebra no mu peso mu ba no sabre na omu kuba ten ogana no mu eye abasobode a wa ohwe agi wo mu ye ma bibia ye kama ni nyina ho aseda eka ho bi se omu ba be do asese de oye ma omu mpanimfo no aso omu ani na ene da die omu anya sa akwanya ya omu da omu ho di akyerewo se onana no mu na eda sebe asantima mu ha nsantrofo ku ano na aseda etoso mienu so odaroma omu na adesrade omu de beto wanim ba bi ombenya sebe asi omu dan e de beto wanim oboa ma bibia ye kama eno nso eho aseda omu ntimi mfani omu so omu da wase papa odaroma omu ba ya na de omu no e de bedi ade no omu kromo nsam broni nsa pantu mienu odaroma omu se wa na ahwe omu wansan ni hwea oposa ne nsam sɛdeɛ ɔnananom sɛ no Otumfuo ɔde mase papaapa nananom mommɛmpere nsɛntwerɛfoɔ yɛ yɛmpere wɔnom ɛ yɛmpere nsɛntwerɛfoɔ yɛ First Atlantic Bank, Mensha Palace branch. Nana amoma ene di omo ni mo ade omo ba. Tu vas jamais. We had the Ohumia, Nabedi, First Atlantic Bank, Mensha branch, I am not Edikan and Nabedi Ade. Now, you told me, no so. Omanian branch manager for Fro. Now, I knew Biasa, Mammy, Nana, Amapokia, Nasi. And he, Oba, and I read no, was in there. No, I didn't know, no,
na watwɛn no na wagye nhyira no wie a na afei de adwuma no mu ama yɛdu ama no ɛno na ma wo ne panyimfoɔ mu no ɔmo nyinaa wɔ ha sɛ nnɛ yɛba na mɛsrɛ na mede ama ɔno ane na adwuma prɛmprɛ na ɔso ayi wɔ mu aka di akyerɛ Otumfuo Chairman, we deɛ mesrɛ w'ani deɛ mu kasa kakra. Pacho, yɛbaeɛ a yɛ manager foforɔ a yɛnya no yɛfrɛ no Gifty Ɛkyan Adɔnkɔ na Pacho ne me a metoa so yɛfrɛ me Agyemai Prɛmpɛ. Yɛbra yi so yɛ ata ɔsɛe ɛna ɛɛda James Aduchum ɛna Bridget Sewa ɛna Rocklin Nati Pacho ɛne ɔmo nyinaa na ɛwɔ First Atlantic Bank Manhyia branch na sɛ yɛbaeɛ a ɛna yɛ Awukudea yɛba abɛsrɛ yɛ nana nhyira nti na yɛbaeɛ na yɛ introduce yɛ branch manager ɛda ase. Tufa Chairman, Ombaya, Omukura almost insa black label and the blue label, Mienu Pentu, and wine, and a snap to so Pentu. No more Buamadi or two for Buamadi. Not Chairman Buamadi. Na inquire Buamadi. And then I catch a force of Buamadi. No more than Mura misu ebru. So the na mama hinese no. So wadaroma First Atlantic Bank. Obobo anu heya no muti omdu omujuma. Unti eno muti baby. Wadaroma unshira na ama adwuma yi no mpabo na ama na koso kama. Omanya panin foforo om se ena Awukudea ye betimi atena se. Yenko eni ewura Awukudea de eni emfa kwanya so ena panin foforo anya na edi nche ewura. Na echa adonko eno manya no. So mu de be kyerɛw na wadaroma wuhyira na de obɛyɛ ne ho bia timi ayɛ kama benifo aka ka ho no da wo mu nyinaa di wa wadaroma wona na ba ko a wa hwɛ ni school tete no a ɛbɛpem sɛ nnɛ ɔde akpa bɛwie bank hɔ yi ɔnso ɔka ho bi hwɛ ne university bibia wie kama ni nyinaa wo nsa no adwuma ɔka ho bi wadaroma nti ɔmo baeɛ a ɔmo so ɔmo no obedi ade no ma da wase na ɔmo asrɛ sɛ hyira wo mu ne kurakura mu sɛ ɛbɛyɛ ɔmo bibi ɔmo yɛ so ɛbɛyɛ nkɔso ɔmo no obedi ada ɔmo so ɔmo kurom nsɛm black label pentu blue label pentu wine adaka wadaroma obo ɔmo adeɛ wakyame bo ɔmo adeɛ akrachifoɔ bo ɔmo adeɛ ɛna ɔhenkɔ bo ɔmo adeɛ First Atlantic Bank ɔmo baeɛ adeɛ ɔmo sɛ ne buru Otumfuo de masi Nanano Omiempre banki foye. Yampini wanume. Yampini First Atlantic Bank foye. Pani ko near range round. Harper Awards.
Otumfuo chairman, we the mestre na maka kakra. Me am gina hai me dia kwesi adjuman. Otumfuo de na na me. Kanenam na me share Ghana Tourism Authority CEO. Na na ye baya Hapa Awards. Adwuma kesia ye nuanom na nanom a omo Hollywood. Hollywood Africa Prestigious Awards. Omo ye wono California, Los Angeles, Afibia. Omo si mu mfiedu ni. Na omo si adi mfiedu dia. Adwuma nso afa mamre ho. Omo sre so mpe so omo ba. Ebesre Otumfuo. Se mfiedu yi omo so omo de ba Ghana memwa. Na omo de ba so a na omo de ba amamre fie eye menhia. Etaso mienu enam se yentutu anoma ho nkɔkyerɛ panyini nti omunya nhye date a wonde bɛyɛ nti omo ba no mo bɛsrɛ nana wo mo date a obɛma ho kwan na omo ne omo chidom ene wo nana no mo California omo nyina ba mo bɛhyɛ nana animonyam as the king of the diaspora nyina enum say for diaspora engagement a ekoso oman mo nyina no nti ye ba ya nya no resem no na me de mpanyefo e bɛkyerɛ nana Tina Weisinger ono na ye president and founder of the Hapa Awards nini aba ono ne nam Amba Washington ono so co-founder and vice president ina bema oka ho Adiola odeno ono of Nigeria na ono ye African representative committee no so and Professor Sam Nathi, also a consultant to the project. Yeah, Banso, say with the California, the Snap, Papa, any Pentu Miasa, any Abrochins, a Hennessy VSOP, and also Pentu Eka on the buy. Good afternoon, His Royal Majesty Otumfuo Ase Tutu II, Asante Gente. We, the team from Hollywood, are very happy to be in your presence in the great Ashanti Kingdom. The Hapa Awards offers a unique platform that creates the bridge which connects the African diaspora to the rest of the communities across the world. Every year we celebrate outstanding talents and individuals who have done excellence in society and also serve as an inspiration to youths across the world. Today is a special day as it fulfills our aspiration since starting the Hollywood and African Prestigious Awards in 2017. We will be very happy to honor His Royal Majesty when we host our 10th edition here in the Mashia Palace and seek His Royal Majesty approval for a date as we celebrate the African diaspora and Ashanti Kingdom here in Kumasi. The Ashanti Kingdom will benefit a lot from our platform as we will continuously mention the kingdom everywhere our awards go, raising donations for the Otumfuo Ase Tutu II Foundation and attracting investors from around the world. I also just want to say that I've been to Africa many, many times, and every time I set my feet in Africa, I still get very emotional, like I'm here for the first time. So I want to thank this kingdom, the Ashanti Kingdom. Thank you for welcoming us.